Wopɛ ɔmo a, wopɛ Ghanafoɔ nyinaa yɛnyɛ lie na yɛma doctor ni nkyɛke BP. Ɔmo a ɔmo bɛnya the lowest BP ɛyɛ Nkrani. Ɔmo a ɔmo bɛnya BP paa ɛyɛ mo Twifoɔ ne Asantefoɔ. Ɛdeɛ ntia? Moyɛ too emotional. Saa na Asantefoɔ te. Wo ne Twi ne kasa kwa na wayɛ n'aso late. Woka sɛ, ah, na wo nsɛ Twi na wayi so no wayɛ me. Ɔbɛ sɛ ɔte aseɛ. Yɛnka Twi saa. Daabi, yɛne panyini nkasa saa. Moma adeɛ ha mo dodo. Nkrani kɔ hospital na doctor ni ka kyerɛ ne sɛ ɛma ne ndi kosua na odi kosua ɔbɛwu a, ɔduru fie pɛ ɔbɛkye kosua 6 ata ɛ ɛ ɛ tataku ɔfa na yɛayɛ rɔrɔ edwa ɛba anyi ɔno ɛno ɔyɛ saa ade ho na doctor ɛluo na ɛka mi magbɔ mu magbɔ ɔbɛwi kosua no, ɔmfa adeɛ nhyɛ ne mu o. Nkrani de wo ka na wobɛgye sika no na woyɛ no a, ɔbɛyɛ wo bi. Ɔse kwa kɔ ɔgya me magye bɔ ɛko sika wo kɛkɛ mi kwa wura no agbɔde ɛjɔ ɔla kɛ mi yɛakyɛ police. Saa na ɔmo teɛ. Ɔmfa adeɛ nhyɛ ne mu. Ah.